Arafo yema mu nyina akwa babiem ne yemfa NYANSAPO kasamfonyini so mu nyina mu nim se NYANSAPO kasamfonyini de YouTube na ya na yedi adwumadie eye amamre ene ho abakwasem titiru ene ya redare mu a abre ni abra no bia no yetwepiri mpanyimfo ani nti ne yetwetwe wo mu timu bompeo na wonu de nim sante titiru abakwasem na yedomu suko wuramu na afi yedi mu nchemu ba sane ebeya enchirima enkoye oyiraba sanse empanyini si uyire free ukrom ni benchiri ya woyira ewo dwabo ase ene mmadaroma sane esitie na afefufuro mu kura ena yede nhyehyɛ afufuro ede ebrem NYANSAPO wose yesane no badwembem mepa acha wa uko YouTube a ya no abomoden na wa subscribe ehia pa na wa like we a share fama wonu bi a wono nso nya bi hwɛ ne na wonya bi eye ajawadwe nkyerɛ fato wonom na emmoaye na yentimi enye nsacha ya mo pese eboa ma nyina yetimi ekɔ enkan sɛde medical kan ene otwedi import kwa from water munkumansi otonsuo na obowia na daroma wono wo abaye wo abaduasa na osa akɔgye abaye yensa aka yaberewa bi wa hanom a yene ne ebetwetwe nkomo na afi no yewuramu na yehu eniema titiwa ya abakwasama efa ene asante niema no baako ene yidi asi wonom a yebetwe ho nkomo na yeni kai na yentwimpina berewa yema na kwa abaye wi afei mesane pono na momahu yentia ene yehia emamomamu remfi se yesremu NYANSAPO yetrase se a yeka ede kire yahwefo se mwadaroma adesua na yesua yenya nnu baabia yenso yeguso a yesua se bibi to chima bibi kwachewa na mode ache nananom ene mpanyimfo ne adehia mo hwe yeda mo asese mwate asesa ede amaye afi yenko ya bere wa nchen aberewa yemwache emwakwa aba yesa mo afinji apanso afi enko beto yeda ejiri se wumpom eye Obiri ne yekoyenim sa pepepe ejiri se wumpom nso ye Okofo otumi miase abro bi ana afi na obi ehwe Obiri dikan wada ma udi nyina nkasa de sei udi nyina nkasa ne if papa de meto ya Pomah na ye FM ne ade ya nso we take FM so dia ofe ya momampo ena de maame eno ya tinu aka hopa na sese no me hia ase a me pese me ya abakosem no me de me nsamra ne aka me din no ho nti me din ne Okofo Pomah checheku Okofo Pomah checheku na ese Pomah no ne nkyerase no mrane no yo arefo na ese we no kra no we ayesa nwom kro ahono a edika no yenya adesua bi afiri no afe yankasa ene yebeko senti a ene yato eche ye nana na yaberewa Pomah na yene no baba bedi enkomo ene de pese yesua edifiri asante eye batakari kese tiedi ni yepa batakari kese sa batakari enwo abakwasem kakra wo enwomam a yesua tie ni yepa mese nwomam book mu ha we no enye nananom ho nti ne yatwe pini abrewa no echiremu a na kyese ade a ya na ofiri sirem mantifi a odi kanye wono bo mmode na ode ma Otumfuo oseitutu a wono nso di kaya obedi asanteman eso ewo afe apem ahanso ene dunum numu 1715 ena ya na ede sa Batakarikese yi ede eche asanteman a saatem Otumfuo oseitutu a na odi kan wono wo no ena book no ekire se yede ema no na asakire ni senti a wode ma ni nyina wo book mu no echiremu a na yese eye ade a ayese bambo kese pa obi a okokon na ebia wode akochem ahye ne ho efiri suru besi ne naase yese etu ntimi mfam agyan ntimi mfam bibia ne wonma betimi afam sekan ne ade nyina abra opemso ahye sa atade no na wode ekosa na enu ye buku enu nti ne yie no ye pese ye hu sede enwa abakwasem kakra esitie batakari ne kra eyede na eba ye sese yi opemso Otumfuo se tutu otoso mienu a wote abanwa so sesi emprempren wa Asante mantem wa hye ne mprenu so abra wo bedi ade ene abra abrewa ekọ ekura ena ohye sa Batakarikese yi eno nene ye ba besua ho ade se wo mena se atase etete ntesu a kyese wo kon do se ubehu ensemi ne ye bedom skopa ye bewram ne ne abrewa awram abrewa yensa mo akọ ababie mai ne jusu oburu wadaroma
Batakari kese eye atade a opemso eta anase wo hye a won tanje ni pii enwo abakwasem kakra kra te sei efri hene ena eba ya ya bedru samri eda wase pa se ebra wo be hia ase no osi mo hunu ho abakwasem e wo krate na empanyin se abia ya bikyire mpanyin no ya menkyire nkola krate mu nsam no dodo no akoye empanyin se wodi tebo wa hunu wa antiase ye ni mu ase obi ka na etwa naso na wono soso ede ye ne ode ye wono so botaye ede akire bibi krata mu nsam ni bebiri wo ho a se me de metia na ahwehwe maso se enye asante amamera na batakarikese se ye ka ho asem a ni nyina so pa esi pisita no se eye ntam kese eye entam kese batakarikese enye Otumfuo ose tutu ena ya na edebre pia Batakarikese efiri na Opoku Ware a wodi kan wono ena osi ntankese su ginaye na saada no wo hwe saa batakari a na kyerese eye enibiresem ebra no osi ntankese su ginaye se diesien eye mentam kese enti se wo bebodin a age se wo seleme sei obi entumi mehem se Opoku Ware yesei bidibitimi ene edimi nananom akonwa so eno na me edini Otumfuo beda Asantehene akonwa so osi Otumfuo Opoku Ware de meka bia makata ekiri eno na ma ye benya Otumfuo Opoku Ware katachie ase no abirwa so odiem arafo abuankuma egu janimpu na etikuma kwadue na beso abiribra enkomotwetwe na na yahye ase a ye kono no na abirwa eka asem bia ye pese yemmu yeni enwuso na yentwi mfaso na ye bepese nko betimu biemu na aboama yahwefo a yehwe no no ye benya ne yie pa sanse Asante kotokose se wu teku so hwa ene dane dama enu ntino abirwa wadama o ka asem bi o se Batakarikese yikura na Otumfuo Opoku Ware ne penso ena yenya ye no no ene nam so ema edi Otumfuo no kura na nkasa no yenya ye na bibi o ka de besi bibi so ho wadawma se nka betimi atim biem e de amaye ne aka ni beje ho betimi atim biem ene etim isempanyin se ye di adi biem ene ma ho esreye se wo ka asem na wansi so a ese fa kwantem bia ye kro no de penisi wo besi wo so a ko hye wo ma so si no so mo hu se wo be hye ne ma wo hye ne menti wo se esi ne so ne se sa Batakarikese no eda Otumfuo Opoku Ware jini hu si asanteman akonwa so se wonananom akonwa sei watena so wono adi ni tumi ena atena so enti asemu aka bia woka obi enka hwe bi wakata ekiri efire ni Otumfuo Opoku Ware katachie nkatachire no na yatwa so amra ye katachie Opoku Ware katachie nkatachire na me asemu no makata ekire kro bi enka biyo eno ne nkatachire no katachie no okay ese no na sese no no nam kasaru so nti no ya ye ne katachie you ose matena akonwa yeso ebo bia mehye bidimi bitumi ena ehye edi ato akonwa hu akosi da achi chirichiri ya makata ekire a obi entumi nyia no
ya ampa so ema edin Otumfuo no ebeto Asante akonya Pia arefo yeso oni panyin na akoto se opanyin bi tunu bafo na udibi atu kutudwem abre wa yenkwai na satem na chese Batakari no na ni hokura na ni ho nti de na ho no nya sa Batakari kakrakai a sawre sa Batakari a opemso hye a enieme bi ni ade abubobubomu a chese enhyeda broni beka se enye ordinary Batakari a nkrofo hye bi enye de egu dwama so a obenya bibia eno no dam sonko ti ba ne sai ni nya sa ade sa fa ho no so bramaye nananum se entokwadene efiti koti a na empatadene nso so efiti eye bra na anibedi aba Asante memu yi na ekire bibi se Asante amanto pa ye sheda ema Asante magina ye no eye num a eye kukufu be kwai insuta na dwaben na hinkuro a ye de si ho eni Kumasi saabiri Kumasi ni efre ha kwa aman na enkura akadi nya na ye nkura ti dukuro tumi na ebedi Asante memu no amanu kwa o na ene obi wo ho a wodi mutumi no ba bi efiri baaye no na wototo ne eme bi ase saabre no na ye na Obiri Yeboah na bereso ena mpanyimfo no tena ase yese ye bepe de obeda wo mu nyina no enti na ye kokofu ensuta mampon na dwabe ensuta kokofu mampon dwabe be kwai wo mu ne tena ase yese adwuma enti no eye panyi nyina ye ne ebetwitwa yitirimi ebubu ye mowere nyina kanhia mu egu nsa frɛ nananom sɛ ye pepanyina wo wuye mu enti wo mu ma yenya ye panyina obedi santeman so kane ne obi a ne kura hwɛ ne ntokwa nketenkete ne yema basa wo mu ye no a amamire ni nyina awie ya ye di gyatom mu no wisiye no edi ka no ebuebu ya afi ekosoro tin ifiri ho no wisiye ni murunkum nyina kodue na Obiri Yeboah so yake so wane mpanyimfo nsamanfo nyina yi no say woni Asante man so ti wono ni Asantehene odi kan twum ni entwi korobia manfi witi akente mu saabre na nya Asantehene na wo mu ye dukuru enti ne yesi Obiri Yeboah odi ahenkan ti Asantehene se e kan sa Asantehene wo hwe wo mayi nyina so no Obiri Yeboah breso wono ne nananum yi no se woni santeman so abrewa ene no wadaroma wo beto aso no ama yehu atade no kura sei eni esi yo no na hyase no ene se ne ehu nsem so sitie de edi ba ye nyina ne se nana Obiri Yeboah ko ne kura nana ose tutu ena bi si nana na nana ose tutu be si nana mu no ye ni achemfo ewo kon kese a chese de prepare ye man sa ekunu mu ene ma ye benya koromantene ensem osi ho no na ye ba ye nka enti
obi a wakọ kun ni bia ubisa no a wose mekọ mante mekọ bio mante mekọ mante ene koromante se ekon no betimi akobi nanso munsam de wo ba wontumi nka na sem wo mu oduro no obi entumi nka ye ka oka yechi ye musuo oka kire se ya asem a eya amamosem enti na Otumfuo Opoku Ware ono ne wo fanimpon ne ose tutu enti saa koromante kun yi a ekwa obi a mekọ mante a ye di beduru Asante mayi mu ho ene Otumfuo Opoku Ware ono atena akonwa no so wa me ya hwehwe se yebeye we ana yebeye we no ono atena akonwa no so enti watena akonwa no so no ho ene o hye se entam na ho no a ye fitin a ye se me kantam na edini kase bi na so me kana nanu ntan kase me kana nanu ene odi si so se na ni bi nsam a wode aba no a watena akonwa no so wakata bibia echi ti odi ni timi esi ho se free ne entam no kora be kan je se wo sere se me sere Otumfuo entam kase kantam kase ti se entam no aye entam kase a edina daso ni Otumfuo entam kase na wuntimi bie wa no anka so me ka Otumfuo entam u be sere me sere Otumfuo entam kase kantam kase ena odi wi si ho enti odi wo si ho wiye ye no na fe ni sese ye ko ne sese eja Opoku Ware Otumfuo odi ni tumi Otumfuo Opoku Ware wakata bibia echi sembia ni wa obi bitumi aka enti bra wo hye se afe na wo bedwura santeman se wo no wa ba no de obedwura santeman enti no Otumfuo bibia no we bia no we suma na ni bre se de ensem na koduro no ohia akotaade a yimu duru a wonu atum hu no se wo hya obi akora abesoro no oni bono so a obi abesoro no batakari na nya asantefo ade ne wo isirim wanu do ho a unu ne yesa ntare no inti okope na ho bammo atade de ba ayi chirimu a atade no okoye de baaye no ahoma wo mu de yeye no ene ne wono so bedane no se wo hye saa batakadi a na kire se eye ani biri se abiwa so duem so boduem wada roma na yesa no metiase a batakari de enya asante eniema ni bia eye ade asatem no esirem na ne ye no se de ne nyina ye nim se ho no dodo na ho ne ye di free ba no enti batakarikese ye kan die ye no saa de free sirem ene de bae se eda wode saa atade batakari ehye no Kese santeman a ye hie nyina obi aboto Opoku Ware asem na ye kan se ne book mu asem na akrata mu asem bi obi ka ekogina abra frempe the first aborofo be fa no ko ye no se na wo mototo na no bisa na sante ye nsem fi se bonisem bi nti ne ma wo be fa no se ye kwatete enti asem o ye nsuma ye mu pa no won so wa na ne di nye ni nyina no da na di ni nyina no da na di enti no aborofo no so di ye history book no wokọ kan a kan pe da ho no eno ye mpanimfo asem the sase we yi American ene kura Asantehene mu ha no nyini se wo bi wo mayi mu ha
wɔte ase obetumi akyem so ne yese ne yese ne yese na nanu ma ne yenim ne disie na me nam sɛ me papa na wɔyɛ panyini wa ahemfie ya kyerɛ ne mpanin sɛm nti wɔde te na konwa ho ɛno na ne ba ne me a nso wani me di nkomo no wɔka asɛm wɔ ekyira no aka kyerɛ sɛ me ka kyerɛ waso me nka nkyerɛ wa no arefo sɛdeɛ muamosi ehu sɛdeɛ nkomotwetwen no abakwasɛm ene nwa desua esi ekɔ no no yɛbɛwo me so kakra na yama abrewa apensuo bi anom na mwadaroma yaba ne aba betoa so enkomo bi na edi akyire ekwan ya batakari kura fa so a eba ye ya kyire mu sɛ brebe kura na wo hyeye wa ne di ka hyeye ne firiwa de besi nanu no nsachaye bi wom ana de opoku ware eye no eno ane da so hui yentwe ho na abrewa num so ma yeba yebetoa so